Ofra me na osei asibe. Ofra me sa meji osise wabbo be mediri. Dani de nyina me ba mo nchen edi nkranhyesem edi bramo. Enen so matoa mo nkwankwan nuase. Mo fie mu edi mo nnwuma mu. Nam de asem a ede na ye ni je na ebro na mabusa asem kasie bi se. Hwan ene wadamfo. Ye wadamfo papa. Ene wadamfo boni. Adamfo papa ewodo. Na adamfo boni de o wani bere ene ahoya. Enti wo hwe de mabusa yi a hwan ene wadamfo. Emaya mienu etena ase. Ofa namfo firi won koda abrem. Okosuku bomu. Ewie suku bomu. Owie nso mo san kwotoa so ekosuapon mu. Wo mu ye bibia ebomu edi yiniye. Dakrobi ana baako ka kire nadamfo se. Ekwa woni bibi. Enne pani bi a ofri amanoni baaye. Obohunu mi a oso be wa me. O sika pa. O woni ma bebre. Enti wo so no madamfo. Menwa no ana. Na odokura waka kire me se anwumre yi opese nka me hia no baabi. Ne yedidie ne yebɔ nkommo. Ne yehunu yehu yi pa. Wo ye madamfo nti me no obekɔ. Oso wo me se me no obekɔ. Eno kwasem nie. Wom kokohia ai. Ama be me be fa wom e de wom kɔ. Eni gibia bi. Wom tena sididi ennomoye. Afi adamfo ehuru se be ma ya ba bibi bebo no. Mi janu na so ware madamfo ya. Wa fa da chime ho be kire me. Ebra oti wo no didi no ye yi no ana na adamfo ye se obu nsuo aba. Enti wo sori ya adamfo yi ka kire be ma ne se ya fa wo number ma me. Na akire mi so mafro ne edi nkomo. Owurei edi ne number ema ababa wai. Wo mu wie mu nyina sori ye. Ana obema ekosi obi afie. Adamfo yi tenase no hwe ne mani din no. Ena ofa phone no ofre owurei. Osibe wura. Ene ye da se pa wo. Ba bi ade ye koe no. Na hwa ni kapa. Na oso madamfo no be ware no. Osi han mi do pa. Oso ke me wasem bi ka efa ho. No kwase me adamfo e de sa asem bi wo ho na sama nka nkyerɛw na de bi kokoti a wan hwe a bom sobo. Nti mi srewa ma me nka nkyerɛw. Oso wo betimi aka. Oso asem le sen. Madamfo no. Aniema ba miensa na bi wo no ho a. Ma me ni kan tium mu. Na kwoto a wan ka se wedi pofrim. Dedi kai. Madamfo no oye kwadwofo pa. Mene na atena bibia me na me bibia oye kwadwofo. Afei ne tosu mienu. Madamfo no oni no huni. Ya bakura atade a o hye no me anam yi ma no. Oni no huni. Bia na behunu. Na no soso be hawo. De ka ho de ne kan me de na so beka. Madamfo no yade bi won so. Yade a efre etwire. Enti esa ne twire nti ne maame ma no nkogya ho kura ebisa wan hwe a okogya ho a ne twire ne ba obetom. Enti na woyɛ kwadwofo no enu antira. Ba kwa aka de emiwura ɛyɛ me fere. Wani mu yɛ mfere na nso so bɛka. Madamfo no ɔyɛ junso krobo. Ɔjunso kete so. Ye kosuku nyina me ne no ana tie. Dide bia agye se me bɔ no ɛna emafo paade bi. Anye sa ɔbɛjunso agu kete so. Enti me de ne ma nan ye wo mu nie. Ma me nka nkyerɛw. Na se ho ba asɛm da bi a wa anka se ɛyɛ me ma nka nkyerɛw.
asɛm yi epusu bɛrima yi nanso na ne dɔ a ɔwɔ ɛde ma ababaawa no so enti wɔyɛ adwene sɛ mɛsɔ ahwɛ sɛ asɛm a wɔka ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ enti ɛda foforɔ ɛna ɔfrɛ ɔbaa yi na ɔka kyerɛ no sɛ ɛda mepɛ sɛ ɔbɛfie na bɛyɛ adeɛ kakra ma me ɔse deɛ ɔso bɛdua biribi kakra ma mni anɔpa no a ana ababaawa yi sɔreɛ na odwa asiesie ne ho na ɔno afa adwom di dwa ɛde kɔɔ bɛrima fie di bɛrima no bisa sɛ ɛne kɔdi gya ɔsɛm di ne nyinaa ba ɔse saa afei ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔbɛnoa aduane aberanteɛ hyɛ aseɛ yɛ ne fie hɔ basabasabasa ɛhwɛ sɛ ɔbaa no ba a ɔbɛyɛ biribi wɔ hɔ anaa abaayɛ bɛduru fie a ana oyi ne nneɛma gu hɔ na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔsiesie fie hɔ na ɔsiesie fie hɔ siesie fie hɔ kama owie na ɔde aduane no so toa so aduane ɔbɔɛ no bɛrima ne maame koraa no abi maa ne da ɛhwe fam sɛ paa na apae aduane yɛ dɛ paa o ɛna ɔyɛ ɛde maa no afei deɛ bɛrima yɛtena ase din na ɔsɛ yɛsɛ ababaawa yi ɔyɛ kwadwofoɔ deɛ ɛdi kan yɛsɛ wɔnim biribi ayɛ afei ɔni ne ho ni bipa hwɛ sɛ ne wɔsiesie fie ha fa aka mmienu ade baako na bɛrima no yɛ sɛ berɛ na ɔnam dware hɔ no wɔyɛ aduane nyinaa na bɛrima no ni ɛdi akɔba ɛhwɛ sɛ wanhwɛ ada ne yadeɛ no ba na ɔtwa hwehwɛm nanso ɔyɛ saa nneɛma no nyinaa yadeɛ no ama wɔahu biribiaa enti na kyerɛ sɛ wɔanya mu mmiɛnsa na aka baako enti ewura yi ka kyerɛ ababaawa yi sɛ yɛ atwa anwummerɛ me ne wobɛpie kakra ɛnɛ deɛ yɛnko a ne bɛkɔ deɛ duru anwummerɛ no a ɛna wɔn siesie wɔn ho ɛna wɔn kɔtena baabi ɛna kwasɛm no yi wɔn twitwa bi yie ama aberanteɛ hwɛ ehunu sɛ ababaawa yi bi ka n'ani so bɛyɛ no hwani ne kwasɛm no yi ababaawa no na ɔmpɛ nsanom nanso so ɛsan wɔdɔ ne ɔbɛrima no nom ne nti wɔn nyinaa nom kakra ankyɛ ne baa n'ani so aberanteɛ fa abaa yi ɛde ne kofie ɛde ne kɔtoo daa baako ɛhwɛ sɛ anadwo no ɔbɛgye nso kɛte so anaa ɛdu ahomakye no ɔsɔre kɔ hɔ na biribi ansiiɛ wɔagyane no enti anɔpa no ɔkɔɔ hɔ na na nnura ha na ade bɛtooyɛ ɔse han sɛ nnura na sɛ neɛ wasi aboro no meka sɛ kofie a ɛmmoa wo nti hɔ a ɛna aberanteɛ yi ɛsan kɔhwɛ ababaawa no kɛte so jinso biye ni so osama ne ya aduane mom didi kopom anwummerɛ ansa na ɔde no kɔ fie okodu ababaawa no fie no afei asɛm ɔka kyerɛ na wofoa no sɛ mepɛ sɛ mebɛyɛ ɔbaa yi ho adeɛ na meware no awofoɔ pene so nti ankyɛ koraa ɛna ɔkɔyɛ no ho adeɛ kama na ani sɛm ne awerɛfo sɛm ne sɛ bɛrima yi ka kyerɛ ɔbaa no adamfo no sɛ mepɛ sɛ wo ana ɔyɛ yɛn bridesmaid ɛsiane deɛ na bɛrima no atie ne nti afei adamfo a meka sɛ adamfo bɔne ne adamfo papa yi na ayera ma ɔmo paa sɛ ɔbaa no bɛba awareɛ yɛase bie nokwasɛm no ye ɛda a ɔmo wareɛ no ababaawa adamfo bɔne ɛpɛtu yareya wantimi ankɔ awareɛ dase ɛsiane nsɛm a na ɔkeka kyerɛ bɛrima no nti ɛnam pɛ sɛ mmusu asɛm o hwan ne wadamfo no ɔyɛ papa wadamfo no ɔyɛ ahoyɛ a wadamfo no ɔyɛ anibere anaasɛ ɔwɔ dɔ hwan ne wadamfo fa saa fotu yi na bɛboa wo ɛde wo si ha